nipa boa pani ma wadwuma hiaw dimifo bema ma wadwuma hiaw oba ne se wonware bi wa master ma wadwuma hiaw na wa adwuma no bema oba na kodwatoa me na me ka kire wo na okada oba no gate achi no na sesei sia me se ma wani nku adwuma ho ena me wo futu sam edema amasan a oti me afutu sam ho efisa etrenti ye nya achesoa oba bi ohon twetwe ya oba bi ohon no twetwe ya wonsa so empa ho da bia na wonsa enenam so abuzafo kakra meka ne se ene afutu sam a me de betu dwa no SOMPA FM esre obia mane ha no afutu sam a me de betu dwa de no obia mane ha no okay abuzafo ene afutu sam no ana meka se ebinom bia na binom anya dwene de na anya no na meka ena futu sam no wose ema mpehia ema oni tinge bua opue ya wampu ni kwao odi eniji eni kansha abarabo mu afutu nyamsumu ani daso edi eniji abiro ni panyina SOMPA TV yabo SOMPA ebe sunima ofidin SOMPA fato SOMPA TV na yawani pama o na unu arada ifisa kudie musemo ubenya abarabo musemo ubenya nyamsun musem ubenya aniji musem ubenya enyumpana kakuma ubenya yamaimu amanyo sem ubenya SOMPA bibra ubenya nina ubenya SOMPA TV yabana papini su SOMPA die ema kefiapa to omanti aseman Ghana ye mobibia ha esan so mamu nyina akwa aba aha eye SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra eye dum yenu kase no ne secure sanitary pad adawroma wa bobo modia amakase no aye so secured na ednile musa atatia na ne ma ya ebi mfa nchen kura mane nkofom na afa nya abotre na tie ne ye pa sanse eye so secured edu sabre ya efa enkran he ya etwa ne ho se ate ya esi apaso na akobudichi ewa asantemanta mukumase SOMPA 93.1 FM we ye pe no wagye dia ma ayiko 100.9 wano so ewo kumase afe adamfopa radio ewa France abrochime mu Paris wano so ebogum den afe abeda ne ho akwa kopie mu ewo takwa SOMPA 101.1 ejigum SOMPA 103.3 enso ewo takrade SOMPA 106.1 ewo tachima 98.9 wosunyane ena 90.7 ewo nkranza 101.3 enso ewo doma udiko dare so ye twagu se brika aya SOMPA FM Facebook aya SOMPA 101.5 FM Accra 106.5 FM Accra ye twagu ena afi YouTube live no eno so aya SOMPA FM live channel so
san sɛmo abɛte ne no yɛkruche ne nyinaa de akɔ akɔgu www.sompaonline.com www.sompaonline.com na fe hyane nso sɛ ɛnansɛm a yɛde ba bɛsom wɔ no na poso kakra ya pɔne de ama wɔ na fe akyire yɛde mu nkyerɛmu a emu dɔ ɛde ama wɔ no ebi ɛne sɛ Ghana ni de shikai bi wone obi a wone ne bo fipam e wono ankasa ne dan ho akwakonya kasa wi akyire ya wona paso e de na asie ene wo my Ghana nyina ejina forecourt of the State House is on National Day of Prayer and Thanksgiving no ene ye de ahyehyɛ so eno na futuo akɔ e de ma Ghana mampani sɛ sidi nu abaabi a wogina no wanhwɛ no nso mu yie pa Empire kɛseɛ so anam so ama mampanyi dada ekufo do wɔde abasobɔde e de ama mampanyi mmarahyɛ badwam akyiamehene e de ato dwa sɛ enkyɛ Ghana yankasa ye kasa no en wo mo e de bedi dwuma e wo mai mmarahyɛ badwam ɛno nam so ama finance minister akɔpie mu wɔ China wɔkɔɔ ya wɔbaayɛ wɔso de asɛmde ɛnenam yɛwura sami gyanfi wayɛ awɔwadeɛ bi e wo gold board adwumakuo ni mu emu nsɛm e yɛ ade a wobɛtie ene ye hyenim se wosofo wo hye apomudin sem so bekwa kopie mu e wo mai mmarahyɛ badwam wakɔkyerɛkyɛ nsɛm e de afa COVID-19 yade no ye betwa bosompo ne akɔ Thailand prime minister ye wɔ hɔ wɔne asuspend no adan a wakodi nkomo bi ambe ho ate ensɛm no ahodo bebre ɛka weenum ho ɛna nuanom miensa yagye adwa ya yɛde mu nkyeremu ɛbrɛ wo yɛnom a wote yɛnkan ɛyɛ me obrempong nana kwaku ampoma mene ADWOA ASARE ena afei ohine yire mame akua yeboa asia mabronya abrewati afei yenhwe na yenje ensem ne mu enkyire mu mrai adeshemaima afensem no sene sitie no yenjibre ne adaje na yendosodosomo emfa emamo yehensem na se e de afin krampomponi mantama se no my 11 ewo na rehusem bi esine nyina da ene se abrante kwa bia woye Ghana ni de hyekan ya wabie shop otonton ne niam kakra wone Nigeria ni bi ene tifiem na obi nim de yakoba ye ama menteme ho ase e de akasakasa beto wontem wonsomo Nigeria ni ba no akwa frɛ ne dom nipa bɛsɛ nkono gangifo ibi ama wɔnom aba beto ahye Ghana ni so ekwa wi akye fifra wabono ama wasade apaso awowo Ghana ni ewi akye shoka wasade ashoke no ama abrantia ne ye kasai watina nanom ewon sia do wabla onya mfinhia no aduasa nan yen konkotie wadanse kan ye nani ko twa wisia ne hwe santamo bra na menteme ho asene koso ema rahusem wese techre no wona ni ehu ye nkyemu mapa ya woto ede ma asompa kasefo Body 33. But according to Nippon Medical Hospital, say Nippon 9 boys nearby, na one lady economy. But I could air my money, but a lady in so air my money, but other guys need a new mom. You're more by scissors, no more the one. You could do hospital, na doctor no car say, a bleedy baby before I need to go into you. As a ministry, any day, none call for how blow mamma near, no more bedding at them, and my back crack, I say, when until I want cheap, but here they am fine, yes, and oh, Finny Hospital, and see hospital Nankasa echo police case. Now, Eddie police for by and see. I'm no one yet, Chinia, girl, no, or do mobile. Yet, and Nima Minia, and Komusu or Janet, Tom Coaching or Malan Junction. But my man Casancasania, Colano, the gang in the by any day. You remember your Moses here. And why now, Odi, or Nudia, Yachino. Ebusia wadansidi ya nani chiemu de course wo nyina da wadi mu amanebo eda sompa kase fo nanu de sem ena yekọ ekotie ye no na asem we sesan se etan ebufu eni enyan se kofri kwemu bi na Ghana ni de hia wono ti ne kuro mo ba betoa no na brama ye ntena ekọwie akira wasa wona wodom mokuno ya wabla ni fie ya kropo twede apobasa ya doma na bisia ka be ma fenten frende ma no wenti mi entwemu fakrampo dia adehia wo ni titu ni mebu yo my love ho no ma pai rough ama ye kase watonsa e de afre police fo ne panyimfo sa da roma wo mesom na ba bia emra no esefata se wode abrantie we sei ene edom ne fa no wonfa wonom enyina ho
the PCC justice because some ko ba se Ghana for ya wa ye ne tia no boy no kra na yakunu oba ha nche so ata se ene nya na ye boys na wa ono no ko na dwuma ono cha na for adwuma nti no pona bebo ni sister wa enti ye so ni Nigeria ni nya case kakra bi but Nigeria ni ba na ko fa asa boys ni ba no ma bebo ni se kan bla ye dum light no se ye boy no Nigeria ni ene ebia na woko so wa ha wo kromi ha ye so mo jande sa boy na woko no obo pama no be kunu no atuma ene bochana bon ye bia ne ye woni biem ya pa ye ntume njai we ansi kwa yesu ye bu youth ni de na ba si form ahun de ko awom de wa ma kuma ba so ye bokunim papa bon ye na gusafu ya be se wala store no kwa ya be hye na ya ma store we nsi ase because Nigeria botum bokunim pa fa no we di free ba ya Ghana ye ntume ka sa de Nigeria na chere Ghana na ye na ye tin for so be na wo ye akwasi besina tafo ya binuma ba begu o my Ghana mo say no nya ataya wa yasem na meka wada romance so hwemanim na wo free agega ba betina o mem ha say no nu obi anya asem a we ivu kuma ho oba ho nti wa wonu apaso nye nipa ba kumpo nipa nkono na sabe kasa brant no wetina nanom wonse do de hye wo bi ya wono mo my 11 no wo mo so nsem ene yete ye wa asemi ho no ye free arehosem no ne de ani akyeremu ewa amane foforo mu ene na brewa yi puma kwan mo mampani John Dramani Mahama na ni suade hu no ya wodi kan ede betu jase July ni de di kan ya sada no eye ne wo mo ede dwumadie sonko be hyehye so ewo nkran ha na wo ma bompaye ade rade ase no wo ma sere bi ede amo my Ghana said ye be ya niema ebetimi akonkan no ene na dwumadie ni nyina ekoso nti Ghana de ene kase ni nyina ejina the forecourt of the State House eho ene mampanyini ene na pamfo asofo mpanyifo akukudam wo mu nyina abo na mo akwakopi wo honom ya dwumadie no wo mu ede ahyehye so na enye sabia Kristofo nko na akwakopi mu ewo dwumadie no ase yenuanom nkramofo national chief imam ene na pamfo na nanom atena nkonwa wo mu nyina akwakopi mu ewo dwumadie no ase asompa kase ye centralfo nso akwakopi wo honom ase de dwumadie no kɔ wo mu a wo mu di nkomo wa akire nyina no wo mbetimi atwetwe bie di aba ne yadane mu edi amamo ye kwa homa no so na ye ne yamane boni na no opon checheku wo no ene butu dwumadie no ase de ekoso nyina no wode ho nkyeremu abraye na na wotemenka ma hai mejo so mame na boyemu ene okopie mu ewo forecourt of the State House no dwumadie no san ene sifeko medase beye sima baako entem ni pepepe ene dwumadie no mpompon so nyina ye de eba begu ye na enam so ema impenifuo atwotworo wo mo ananka yenhwe ni muse wo betimi dwumo no nyam eba beta dwumadie no echebie eye popu penia ofi eye popu memu eba bepie mu ewo Ghana hanum se yura texting enye ono nko a asode impenifuo a ewo oman Ghana mu an mu sei ene afoforo bi yenuanom muzimifo ka ho bie yenuanom eye nananom ahemfo enso eka ho bie sanso ena eye amanyofo tetowro nanka ye nsusumposo mu nyina ebetimi dumo mu nyam eba betai eye amamwe anase dwumadie echi no mu nyina baabie na dwumadie no mu no kasamafo a wono ana odi eye MPP amanyoko no enimu ema omo ebekasa yewura eye afenyo markings wono no odi tuja chemu se no kwasem nie ye hwe ade a esia eye ne de pa se nya amanyosem na ye kai se ebrea so se wo so man no yesu ade fe nyankopon ne nsem odi tuja no ebe ye nkranhye yie ma wo kasa wiye no ekitafo a na wo dwumade na tinyina no ebo nsem de ma no enu akire Ghana mampani his excellency Nana Dankwa Ekufuado wono so mampani dada wono so baye wentimi amba in person there na so wakasa ya wono so ebo eye his excellency John Dramani Mahama baso pa se anamuntu awatui eye no anu no na wota nechi ewo ne dwumadi a wodi mu asodi mpanifo prophet ko chochowro omunyina de omompaibo eba be she dwumadi na chi bi enye no nko a anyomtofo akese ye ni mo man Ghana mu oni sei Jack Alolomi ene asenso no eye Tego sisters ene daughters of glorious Jesus anyomtofo ne de maame ntimi emu obi adi nemum womu aye ni mo mo ti o mo nka wo Ghana mu anu nyina o mu nyina e de omone eba beta dwumadi na echi bi e ma ne wie peyo Yura Duncan William Archbishop onu so gina asofo namu
esre onyankopon se oman no da bia woti ase odo oman ne kono ne kwanso ano ne mo besre se onyankopon koso enka eye Ghana mampanin John Dramani Mahama Kuma na fe da bia wetimi aboade economy no e bia babeduru no won hwe na won toa so na emwa na nka mete ne no woti ase no ye bia me yahwe ochina ebewie chire no na akwakoye boache bidin Imedie ni mpempe so ni nyina benewie ye se na medi kankan ye no na His Excellency John Dramani Mahama ekasaye ni nsemo di tuja no ebini. We are like that one leper who has come back to say, thank you, Lord, for your blessings and mercy. God has indeed blessed our country with peace and political stability, with a resilient democracy, with a vibrant youth and creative minds, and with an economy that is beginning to show signs of recovery. We believe that the same God that has brought us this far will carry us, lie ahead of us. Thanks to your prayer and faith, July 1st will no longer be remembered only as our Republic Day. It will now be enshrined as our National Day of Prayer and Thanksgiving, a spiritual landmark in our national life. And as the word of God assures us in 2 Chronicles 7-14, it says, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will heal their land. Almighty God, today Ghana has humbled herself. Today Ghana has gathered together in prayer. Today Ghana is seeking your face. Today Ghana is turning from all wicked ways. Every penny a jarivia not just ensuasa or mampeni His Excellency John Dramani Mahama. Nensama hudu bi ya wadi etu jafea manebwa hudua yedi efri no ase ebremo ena na no pon chicheku ebo ne tofan ewo honom no na dwumadie no enye enkran hanko na ekoso sede mampanyini ene committee no wo moka ye no Ghana hafa na baabia mantam no nyina wo bi ye ne de ewo mantam no emu ye konfifi mantam ye se training rekana so akokopie mu ewo dwumadie no a ekoso ewo hwe hwa mane bonso wo de atrafo amai Eric Mahai na efifi mantam so sign na dwumadie no etie Gracias adwa empempen fifi mantam ahinko Cape Coast Victoria Park ana ahanom so ende National Day of Prayer and Thanksgiving no etuja ewo ahanom na akaka kre bi na dwumadie no mpemfo e de akonwe na wa betim ahanoma emfantika semu no yebekata ahanom edidu na se ahanom ayedu yi pa na mpemfo etwetwe ana de wonu nyam aba betai dwumadie na chia mfifi mantam soafo honorable eko chupenye bi amwa oni mayor for Cape Coast Metropolitan Assembly honorable George Justice ata omunyina ewa hanomo na dwumadie ya se mpemfo bebele ana akasa na penya odi kan ekasa no Reverend Dr. Bismarck Mo ono anantifi mantima no oye chairman ma Ghana Pentecostal and Charismatic Council ono kroya sanso ye fifi mantima hanomo superintendent edema Assemblies of God na ne kase mu na emu eduye pasan so hwese ne na politicians no omo edin a ochemu a ade a asem etifia tuma da echi reflect reset and renew for national prosperity no mum of our reflect no na reflect ni se ebu nkompo akọ he chichi ma oman o si ebu nkompo ni ko he chi ne de nyame aso nyoma bebre awaya aman asudie oman natural resources oman sikasem ene bibi a yenya owiye ana osanso ere to aso say politicians o so reflect no mu se oman yi mu no on be make sure say asudie e beto oman ofa street bia so asudie be wa ha na bio so ade ba ko atwetwe aso pan mebuna oni sika na oni eduma nso o se ohwe na ohufe o reflect ama mebuna omo ahanom no nso no obia enye eduma ye na bibia aye kama o san so kire mu se ene no o so man ne hwe ehufe oye politician a o so hwe make sure o reflect na nso make sure say the corruption say ye dey say bon man sika mi di ni say no ne ma o man ni akwa obiye no ana titiri a onso eti dwumedi otene dwumedi etifi right Reverend Richardson Boache Andam no
and a chairman Emma Local Council of Churches in Cincinnati no Koya Sanso a chairman Emma Regional Peace Council no on also editing as a senior jumedi to go in Cincinnati man my own particular soon MPP particular soon NDC the only PPP there no a minor and in Kambu Mia and Sassunti na Yanfak Macro and Yadrin Common Pie na young rules or minor as be any shra ye premier play Ediamo my name in your party there na jumedi as a dan Cincinnati Muswafo in so Akasawa Fiena Kasayano any Uchi Asofo any part and so Chimua Asofo any council Mutumia a cromono a quetumia and then a ball puppet in class women or say tumia on the Mikisho say Omube on that what district assembly na omo ebisan ese common funder aban amo ese omo ebi enfani omo di eduma no die ben ana akọ edi akọ sisanso ana sanso etiremu esanso gina capture passes ese omo hwe no make sure say ne no omagisikesi ache esan say ne be hu obi otu galamsey excavators or say oman no ensa asene oman no ensu eniwa no be sika de aba na ya no gemtreni e asori ju obi na so maybe na kutu pase ele so obi akwa kutu galamsey obi akwa koye nyuma ensen fata na ya no gemtreni wa sorry ju obi bia o so no ko ebi sa so ntia so fonwe no mu yi akwa na sa nkofo no say ehu de hia ene children's ministry kra yi omo ko essence omo nya fundamentals of Christianity no mo nya ntitieni ntiensan fo omo ko mfanko chire wiye no ana osrin Cincinnati se yenhwe ne ma hunidie enso ntini enya ade eda ye ni so sanse ne hu konko wodwane firi ho ne nyina ne se ne na ahunidie inu fiefi mu nti no so be pie mu hanma ene ene omane bo na chese die free fifi mantemu eba eno no erekanan ene yanamusini a woto saa mane boyi ebaye na yebeto aso sanse twa na di kaka se monwen na mompaye na mankonso hwem mompaye nso wabreko a mommre ho eno nti yeguso ya yakọ Ghana mantama hodo ni nyina ne akwa wono nso ni awono ye sanse committee fuo ni nyina no eba be ka kire ye se no kure wone be ye ne mantama hodo ni nyina na ye nyina nkran ha kakra bi ansa ne akọ ne aka no mu opani ya ono eye kofarbae edema Action Chapel International Archbishop Nicholas Duncan Williams wano nso no wodwumadi na se e won kra ha ya na emu enu wetu Ghana mampene His Excellency John Dramani Mahama wotunefo a challenge panie ade ya ba ko Ghana fo betimi de akai wo pa sidi ntokwa $1 no se wo behwe na watimi aboa pa ama sidi ne $1 ne ntokwa no atimi akoyie pa de ama oman no a ebetimi akoyie enu mu no nso wo sande kakra to so kire se wo mampene Ghana fo betimi akai no a enye se Ghana sidi no ne $1 no kontokwa keke na emom se ya kontokwa ne edi mu nkunim no eno enehia nanso yenkwa homa ne so na yenkwate we emfiri hotel emra ye ba ne ede ne aka ede atoa so yenkwa santimantam mu na ye ne kwamredu akobo enkomo kwama hai Obrempong maju se mo emu ye jina iye kakra na emom no se we ni ben wa no ana watwe akofam kakra bi why na Ghana fo tie asantimantam mu honso ko sen Obrempong ma menyo asese de wedi kan akọ me bi aba na asantimantam aso ennya asam kitwa me ka sei apai na dwede ni na aba wiye eyempa bukumi a omampeni ade asese Ghana obia ntumi mfa no kotudwe mfa wu fom mfa so ko na be ya aman mu ye tibia de ni ye no ebetumi asesa na hwa wahwe ye nso no yemfa enda ho ase wo be pie mu wo asantimantam mu akumasi eyija TCC asapokase mu ene ho ena dwumadi nyina ekoto na numu ena dwumadi no ekomu na osopopeni a ono ena committee a omohwema dwumadi nyina etumi ba so wa asantimantam no Reverend Douglas Okoni Frimpong odi etudwa se ulo oman bebi edru no a echeda ye suman ene ye bi ende tumi ma nyima hudo bi a yade se yensa ne tumi se no numu musie ba se adwene na afile hu se eniye bi a ye no ye de abo oman ne nchiche no ne kankwa ebetumi akoso amana ye enamsuma okotu etwese mu kronika fo mu etwoso mienu etwensu ndichemu bi nan kire se be me a be bo bi wo muso no ebe o ho ase wo hwemeti akwan a ono so be se asase ne yare emani nyina so etumi aboa ye no enti ono so buta ba ko gina so a odi tu Ghana fo ene mpado mu odi se amanfo enkuran no ye wie kwakwa no na osofo wo hwe asantimantam ye wu Dr. Frank
amoakohini ɔno nso ɛde bi fo so no wɔkyerɛ sɛ ɔmampani no esu sunya wɔde ato yɛ nyinaa adwene mu sɛ ɔman no yɛmɛ yɛ nsuma ne yɛm yɛ no ɛreflɛte ɔman no papa mu sɛ bɛbɛboa ɛma ɔman no so atumi akɔ so no ɔno nso ahyɛ mu kan sɛ saa asɛmkorɔ na ɛna nso wɔgyina so na wɔde ahyɛ ghanafoɔ asanteman ghanafoɔ nyinaa nkura ne sɛ woma yɛ suba ne ɔmampani pɛ sɛ wɔsesa ɔman yi ne akɔte bia foforɔ mu no ɛno nso ntumi mmoa ne nyinaa yɛntumi nsom meka sɛ deɛ obiwodie no ɛwoma afɛ no mmienu afei ɛna awie akristofoɔ deɛ no a yɛde yɛni ahwɛ central mosque yɛkɔ hɔ nso so yɛkɔ akɔhwɛ sɛdeɛ ɛhɔ nso deɛ no ɛbɛtumi akɔ ntimi a mɛtumi aka sɛ ɛnɛ akristofoɔ deɛ a ɛdi kan ɛwɔ sisisi no abɛwie pɛpɛpɛ ma afotuo ne mpabɔ deɛ ne nyina yɛade bi agu ɛho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛtumi asɛ yɛ adwene kurakura mu no a yɛde yɛni ɛkyerɛ central mosque wɔ aso ase na nkramofoɔ deɛ nso so deɛ imam ahodoɔ nso bɛba na wɔn nso bɛka ɛde afoɔ so ɛma ghanafoɔ nyinaa te deɛ ɛkɔ so ɛwɔ asantema ntɛm so ɔbɛmpɔn. Okay, wei ɛyɛ kwamredu ama ne bɔ ɔde baayɛ na sani ano wɔ kasa no asantema ntɛm so afoɔ wɔn nso gyina simpie ne apa so ɛne ɔman ne bɔ nkɔmɔ sɛ yi. How best will be able to restore that morality in the leadership and also in our citizens. As regional minister and as representative of the president of the region, I want to assure all members gathered here that we are here to serve the humility and respect, and to also promote the success of the president's inclusive governance as we have started us to do. And for that matter, once I always we seek for your ideas, we seek for your contribution as we seek to govern Ghana for the next 4 years as mandated. Abusia wei aye asantema ntemu soafo nyamfo Frank amoakohene na no disem kakra ya odi tudwa no na afa ye mudi chinko ya chi kakra be sa na mo mienu pe na ensem a onumnyam opani afre no se Nicholas Duncan Williams Archbishop wodi tudwa ene dadua yi yentie no somra that every vicious cycle that has held this nation back in the years gone by is over. The cycle breaks in the name of Jesus. If you believe it, please put your hands together and shout yes. As I reflected, I realized that in the 50s and the 60s, Ghana was ahead of Singapore, Malaysia, South Korea, and even China. We were ahead of them. And I started meditating, and suddenly I said, why has the gold become dim or dark? What happened to us? This state of retrogression under the leadership of our president, John Dramani Mahama, must be reversed. Wauno, best sisters muhono, countries of Bodi, Singapore, Malaysia, Korea, woman in Ghana di one kind. Nanso, Ediana Kobaya, ama amfa yes anu. We Archbishop Nicholas Duncan Williams, nano di sam kakra enono. Apambo, my na apom te say o yehowa adom ehoye sunyan boko so sunyan ne mpota mo so sai na enne empire no koye boyemu e Ghana fo ti o medase metia sompati for na hwefo nyina ama mo akwa ba de abasunyan bromantem ahinkro eno kwese de hefensi Ghana mampanyi John Dramani Mahama weye si ho se afibia mu July bosume na be di kan yemfa mo empire na yenkai enyankopon na yena na ase no sunyan so na e de ko so kama ewo Jubilee Park na ena wa ebedru Jubilee Park no asofo ni mpanimfo bebre ne befie fu ayenya Right Reverend Dr. Festus Yebo Asiama on na ye Christian Council chairman and Bishop Samuel Kwashi President for Global Ministry Gospel International Network and after Bishop Dr. Wusu Achan on also na ye na patron ewo Bloomington mu a Reverend Abichueme founding member na say chairperson for the planning committee among the year in the program no and also our security services and also omunina be PM and I mean na what done na be Jubilee Park no na nipa be susu se and akoya working day dey nka nipa no market sa na so be do ha na higher ayema various schools no be PM dey omunko to dey be good from Bompaye si Bompaye bomu a regional minister full simpie na okasa na okan say John Dramani Mahama Ghana mampanyi ne botai ne se Ghana betumpon na mum oya hunamani so de no na mum se be ye so e se ye den e wo honhom mu enti ene da ya ye si ho aye bompaye Ghana ni bia fansi ne ho so se ye bompaye se de be ya Ghana be ye na fe ye din kambom ama John Dramani Mahama
president or no any swadina or person or the year man also Adam. And waiting a chairperson and training committee I friend Pastor Aduno so or Jason or cancer said that you will not be a mobile Ghana national to say I qua to quite be a hot what you are coming. Who's new Sheba to say and they Sheba Bia, we are vampire then Yankopon in also Ghana, Yankopon de Asundia Amai. It is a Wasundia, you will be Bia, it is that Asundia Yano. Yan so much, and I am vampire and so said the Baya, when Yankopon and then the home, then a new bedtire, China Ghana. But be I could you know, your corner could do, or said the Baya, Bidia, Ebecosi. Intinia, as I said, no one can say to an answer to take a car, vampire bonisha, and you must say, Emeribia Echoes. Into the say idea about running the mental one, yet the empire one other. Money at Juma, some password to your panel, one Sabacana tree. Why? Matia, Mo upon war and Aten and Cano, or no, Eddie Free, Sunyan and Patamo, and a brain. When you know, a da and ne Ghana, yes, you are, say, I'm from one pioneer, natural damn pine, say, our baby, our body, dear bedry, and the moon come and Yabu be my way. Na saya na onyanko portrait diam po ba saya dom na sia ne ayeti afo san sa wo hwe nwom no wo ha na wo sia asase nyina momosem awrade monfa enije nsum awrade na monfa rusi dwuma nanim Mungu se rade ene ye nyankopon no na ye na ono ena ye wo no ye ne man ene na didi bi anwan eno nti yemfa sedan hye na pon kese mu na yemfa ye dwumemra na ban waso ye na onyankopon se ye hwro ne din na awrade ye na doye ewo hoda ne santi ena mampani John Dramani Mahama na day we yesi wose Ghana mamu ni nyina da entrada ne entrodo so ye hwe na yemfa seda enhye na pon kese mu esan se Beneza baby ya bedrei enye ye bibie ntio enne wo hwe wani anase wo twi wani ehwetogo memu krapo na akon ena esi wadesa na o my Ghana ya fa ye hu adi totroto na ye hu anwunsu ye hu anwun kradia senia wo hyebo ebo 2024 na wo ye campaign se enfa woni de sesabro wode be ya brewa kotodwempo ni a wo bremu no wo be peda ba ko ama Ghana ye de aye entontom ni aseda e de amanyankopon ne ena abemu enti no nadu danko akufo do mampanyi dada enso de abasobode ena de ama mampanyi se de wa ye de na wa ye ade papa person se wo wogide se de ofru duapa no ena ye pian nti Ghana fo ebebo ni chidom ama ni so ade hunu we sei atena se da ne timi aboa ye mpeja. So we have a lot to thank God for, and I want to commend the president for taking up this initiative and for making it real. I want to congratulate all of you for undertaking this important national assignment and devoting your energies to it. It's all in the interest of our country. I think it's a worthwhile initiative. I believe that it is one that all well-meaning Ghanaians, who are the overwhelming majority of Ghanaians, will embrace this initiative as a positive development in our country. Adu premai adudu de du Ghana mampanyi dada ena yeko ekotie no. Free National Day of Prayer and Thanksgiving Seminumuna Feno Yenden Yeni Enshe Amanebofo from Rasebejoma Chamehene Runyafo Alban Kingsford Sumana Bagbin and Wobo Amaniese Enche Ghana Yekasa local languages no Womo ebe introduce bi ewo mei Rasebejom wabra Womu edi womu juma na odinse we nyina etuja wabra Womo ekopao Open Parliament Action Plan eho entoma enra na nenkasa emu no wade atuja se Ghana ya wamamre ni amanie ena enya de enso se abribia na bekoso atena ho saa si ebekwa kofo obi kasa na yesi ye no ne yafa atare ye ni ase a ye komra se bedwam dwumadie bi ekoso wo Ghana ha ne woko schools ahodo mu kura no obi e ka brofo no otia na chese wo masre na atwetwe no a enso no kura wo mu ne se Ghana ankasa nso ye wo kasa hodo a anka eno no ye betinya project na eno so edi him e wo wiase ama nyina na wo se enye de edi kan enie ebre bi etwa mu wo kon saa kono ebo ho ano ho ba se Ghana ene ye local languages no se ye twi o se ye anwona kasa o se ye de yo Oko mai mrase bedwam ade wo betimi no eno na obekanti ye nche kura no wo mo be da per translators aye train wo mo se de be ye obi ba na mrase bedwani bi be kan local language a wo benya translator bi ono so betimi adane mu ede ama wo mo a wo mo nte sa kasa no e wo mrase bedwam ye ntie nsem no se de wo de tudwa. Very soon allow MPs to speak in their mother tongue. Very important.
No society develops by using the language of another country. In fact, on Thursday, we're going to receive the Prime Minister of India to address our parliament. And he's going to speak in Hindu. He's not going to speak in English. It's not that he can't speak English, very good in English, but he will speak Hindu. And so we have to get that technology you are talking about in place. And we have to get the personnel to be there to do the translation. Now, in Ghana so far, I have not located any of you that can speak Hindu. And so we may borrow from them. But we want our languages to be heard on the floor. And so we're going to start it very soon. It's captured in our standing orders. The new standing orders have captured it copiously for all MPs to use their mother tongue, provided they can simultaneously translate it to the official language of English. Eni ayekotie yeyi eyemrase bedwam atiamehene ononyamfo Alban Sumana Bagben. Ya to ansam ne so na ya fi mrase bedwam na emom ye ginamu e wo man Ghana sikasem mu. Oswafo ya ohwe man Ghana sikasem so eye Dr. Kesiel Atoforsen. Wode nsema to je kire se na nsan abandada na ben so wo no o senko ye bibi e friend se death restructuring wo mo ede wo mka na ya hwe se ja ye de ya na be fa ho a tene ya kane no anka akoyo ba line no odo ano fa no ho a no akodada na kakra do sa fa ntiri ho kakra na nka bo so wabode eno ena wo mo ye ne kakra saa ma wono mo a o man Ghana de wo nka no yetimi ene won kasa ya mo onje tum se ne on be ma ye bre na ni nyina mu no China wo mu na di mu tintiman pa ne ye ba no se ka no a o man Ghana de no a ye de China fo ka papa enam so em wo ba ya ban sesa ba ye na ye yi no na so Ghana man pani bo ne din so wo me man Ghana sika sam so no wo ye se da bi won transe ema ye won faransa en hyede demerefo mu wo bo modin akọ China no woni China fo no wono mo finance minister en afa China Exim Bank ena wono mu eka bi ewo mu titiri pa so ne wono mu a contractor for no wamo bom besia no wamo de o man Ghana ya kwan ne akwantempo ma ye no obekoro no akọ kasasa nse wamo na no wamo ka no eso pa wo ba ye ene nkita hodie no akoso bebre watu kwan be se wo twe hunwi e wo China ho wono akodidi nkomo bebre afa no abedru Ghana ene wo che se oh wo ko ya asomdwemuli wasaba e wo asomdwemuli wo ba ye wo de asem de nam wo beboa pa sanse enkoma okodi ye no empanifo no mu nyina akodi nkomo ni nyina agi atum so o man Ghana ba bi esikasem ne gyina no yenye nyina yi egyina na bafo achi eno nti wo mu nyina agi atum se kwan bia wo mbafa so amayen ebre ne atimi de atua ye ho aka no wo mbafa so amayen afei wo san bebo amane se eno ye nsen na ho se aban papa ba eno ye nsen na ho se ano ne anu hia e de asomdwe e na eba eno nti Ghana fo nyina kan akomanto yeyam yesikasem no ipeja ne homene so no na wonom so a akafo a eda ye no ye ne won kasa sene ye be ya oman no ye betimi agina yie afeye ruwe sabeya Ghana ye betimi enya naipa agina so ama ya brabon so kan kratimi abemu no enam so amagwana good board eye adwumekuo ye ne Mampenyi John Dramani Mahama ba ye wa ba be pase won hwe ntoto ne ma sebeya ye mfamu agudie ne titru ene gold no enkofo bi enfraba no ne emesisa ne hase no mokwa emfa nkwa wa bra Ghana ya yade yade ne yate se pupo ye bo ye nsonso no ene yasumye akwakoto esukache no enam sayo so wo ba ye wo ye bia bo pa ama enuada ebesi ene wa friend central phone share mu dia to yenim ensemu a wo kanyina ne se afie twa mu no 2024 no ene afini nyina akwa wiye no no my Ghana sika ya yatimi anya ewo ye gold nsensem ho no na ye $4.6 billion na woba ye bese afe ene efa ya yachemu anasa afi ya yachemu no boso minsia pe watoto niema ama ye ka se $5 billion ena gold wode kwa ma no ne no wanya sika ya wode ba beboa aboa omeg so ye sika sem ho entoto ye na yenkwane enkotie rasami jamfi ebra na wo kasa ede afa nsemi ho ene kokobo bi a wode toma wona wode gold ho dwa Every January, ABC and I say from PMMC days to gold board days, gold every small scale sector. About 50 tons of gold. 1 ton of gold we are more than $100 million. So you 50 tons of gold. We are talking about over $5 billion of forex I generate. Program any IMFA
mfie miensa IMF for so mema isika 3 billion eno kra no mbu tot 6 months bia na akwaje kakra 6 months bia na akwaje kakra ye jeso a e was ye good boys na ye kobo mo make hu se ya ade ansa no mo de bia kayo we de etia ye yankasa ya fa ye natural resources na hye nsemu a yinya so mfaso a T-Breakers, Chief Executive Officer, ya wano eda Ghana Gold Board wano. Yura sami jemfina no disem ene cheguye. Uguso ya utie secure sanitary pad. Wano kasi ya noa se ya namwa yemsuro yechi. O ka asem no so a o ka no wakukuduro mu. Esan se uye so secured. Enim ni echire no empepe mfa ho enchen no so efonfam ho kama. Eno nti da ya na meka yese nkra ne ya wonum nyina ato kese na wone kopa aduane bi adie no asa akrantie ne ma no wo mu didi akire nkakra se ya na ekọ one by one sana kase ne tie eye so secured na da bia Mr. Donfreka osi kwaku edru sa de we nko so na wo ka se ne wodi akukuduro ka no edie nti anam se no kure ye nuanom ma ya yerenom ya na afensu ya namfonom ene wonum ye nimu ye ma ne nyina no se wo mobosom ya kwantuo ne duru so saa no a se ye mema na amoa wa mo a ya na ha dwene pa eno nti wo ba ma obaba wo yere unia ba wadamfo wa se wo pe bibi papa e de ache no a eya to secure sanitary pad na to efa che no eno ne papa no a obetimi ada wase anopa awia anwumere odasuo mu obodi nkura mpo a no onim se wo ma na brabo no aye secured we no se wo mu a wona mawia o wona manopo baby a wonam bia wo hwe wachi no ansa wo cross a ente se ya anom de no a da bia wo kwa ahumachima me no da bia no bia afei pe okwate no ade ato mfimfin no eno na edi sa magic ni nyina no ena afei mint no we hye mfimfin ho saa no ye de afam mfimfin ho saa no eno na ebo no ku eno nti eboa wasiesie wo no na umaye mu no nso no ekura maaye no mu no eba saa no ada bia meka da na baba ahemfie su obegunsa no waba na sumdwemuli na fe wakono asumdweciously na bibia timi aye fine bepa chotie enye na ewo mo na fe apampam so tofo no ba bia kioso na ewo da na chi o junction so uduru hope ubenya bia to eye secure sanitary pad mo asantemantem ne nkwado eye amofo ni nkyeremu ewo Mama Excellent Cosmetics owo adum pz ena afi kwada so estate taxi station ho no a old asempa pharmacy lane mu ho no honso obutuwa uduru ho a sa open ne baako ana ne so po mu no ubenya bi ato ewo ho di number si na frɛ ya na hu hia me pa 0243 862 158 0243 862 158 na fe oni empani emo enkomo aya na ade baako a eha me pa ne se bema usi mema nyina na mu ewo mpam na nso okwa na wagu ani mase unye free sanse onko endpoint homeopathic clinic onko hontia se udu endpoint homeopathic clinic a won so beka brofo efe no se am free obeka bi se udu hope o mema ye betimi agina yi afa wuntini no mu emu asisi nti da bia na waposo yo ya no udu endpoint homeopathic clinic da bia no ye betimi aboa ama bibia nso atimi akoyie pa afa be ma nso a wukọ ya no wagie mu sa no de ya na nye me pacho tie awo emma ewo awade no mu da bia na ye bom sudwetri eye endpoint homeopathic clinic eho ene betimi ade aboa ne aboa mo awomanye ba ade ahyemachi wasa abo ena afa nso omrabo no mu ena ehawo a me pacho ohaw bia bedam ewo nipadua no mu a fa kopiem ewo endpoint homeopathic clinic physiotherapy eye adwuma massaging enso eye adwuma o yaso ye bra na ye moa ye wakumase kronumabo hia ena afa nkran ha ya Spinters Road Shell signboard brono no so ho no hwa na yebutuo fra yen ewo 0244 867 068 ena 0274 234 321 na fe oni yen akasa afe ni a ede ne se wahu entini no a eya na free woto ase efa wo na akokomu a ho efa osirembesi wo na akokomu ho no toda ya na eta atwetwon pa osi mozupu achew da bi osi ananse na achew da bi ananse nye prosi eye siatika na eye osano wo agba won ka ye won hwe ye mese ede bi eni akiri obeda hwe uchemu won hwe ye na ye bepia na wona mienu mpo na da asan na wo betena fama me yapia wo ko 21st clinic na ya mo anyi sa wo hawe emfiri so usisi na ya oya waposo me pacho ni pedua no mo haw bia ebe ni pedua no so no uko 21st clinic ye be ni nyina e de afiri wo na emom eba no siatika de ya
nipa wɔyɛ hwehwɛmu anaaso yɛ hwehwɛmu ɛma yɛhunu si efre bibisi ateka wɔno a na twa aba ahwe ano ɛyɛ 21st clinic ɛhɔ na ɛsɛ ɔde wani kyerɛ wato ne nkrabata na hwete ɔman Ghana mu afie atifikosi anafo apue ni atɔyɛ ɛne mfimfim fam nkrabata dunum ɛna wabiebie ɛwɔ ɔman Ghana mu a ɛso ɔman Ghana ade hye gye number si na frɛ baabi a wo bia no yɛn kyerɛ baabi a ho so nkrabata ne bi wɔ 0540 311 311 0540 311 311 wɔn mada wurumenti ɛnɛ si ɔbaabi ti a yɛmfa sida piesie ɛma wɔn afei yɛn na ho sima ɛmra yɛba pɛ yɛde kaseɛ no ne aka nyinaa ɛde toa so ɛde ama wo Kweko, minim so why she. Me kwa manane. Now so ebony show one basso. Malihonsa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby ena adjujo na de efe ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne odofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hye wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma bohia e na akra hanso so de wo mu giamu ankasa e wo spintes de friend share signboard no hudu na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu de mfo medo edurano pa wutimi to boase etwitwiwsi o do na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwimsima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enunu anase de ehia me selfin me biem na wonhwasa me se ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the middle shimisi entina wo see efe na yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abuzian chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited e wo 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo hodo and the brush abadwa so ababoye SOMPA TV Emma Aketiapa SOMPA Emma Aketiapa ampa yeda mwase se mwatwen amayada ne ye ho aba ye to akase bono eso ene ye hwe nim se so afo a wo sharpum din ensem so onunyafo kwabena minta kando bekoko piemu e wo mai mrahye bedwam na wakọ cheche nsemu e de afa covid-19 yade no a asede esan epagya ne ho e wo mai emu na nsemu ntemu e na mpanifo e da University of Ghana no de betu dwase wo mo ahunu case ni bi wo school ho enti ene wo kọ ho no mo se me kase yi a adesuafo nyina
na ansa na be office bi kura no nhye nose mask a ye ma wo enwura ho enhyehyɛ ketene na mpanifo de egu akwemu nam so ma pomudin adwuma ekuo kura Ghana Health Service de betu just say ade COVID-19 yade no da so a ye public health threat enti say ye nam yi esese wo bia ma na pomudin hu hia no kane niam ahodo bia na ye COVID-19 yade ne agina mu pa oro nsa brano ne samna ye nam ensu a etne ase na fe so wodi sanitizer bi efa wonsa ho bia ye nipa bo chenku bia ye nipa bo dom esesa wo ko ho ma hwe ohun yie nose mask a wapa bi na de akata ohwene kama wo mte sa hyehye ni nyina esesa ye san ko na ye kokofa ne de ye adwuma biem se de be ye yade no wo mahunu bie no enkonko tenetene enko me yahodo bi na afei wo jambo me be san yade huhu wo mai mu a ede ahokyere ebebre Ghana fo nam so ama Owura Frank Anodom Preya ono eye minority chief whip waka ho asam enanu fiada wo mai mrahye bedwam sa se aban na bomi fi taduku se yade yi ni ti wo University of Ghana hono mu biem no ankade we yesese ye emergency response na wo mo ba bepe ho asam ka no aso wo mampanyine health minister wo mai wo mani ato ba bi kura ene wo mo ye de wo mo penti hu behia se wo mo ma soafo no ebeduru mrahye bedwafi ho na wo de hyehye ketiri begu akwan mu hwe anamo a wo so wo mu tufa ho nti na de ye kwanim na pim se no nsia bebo ana no num bebo apemu a ye de hot bite ne bebre mu no ensima hudo bi e be firi mu aba no ye de ho amanebo e beto aso ye de beto aso de a ye ko National Identification Authority wono mo akache na enu mo last week wompo ena ba se wono mo adwumayefo se wono mo ete atua san se wono mo ntetuo kakra ye se mpane de ma ho efiri afia hyase e de besi bosomi a ye ewu ye nanu edie ye impo no once the mponya de aban de ama won eno nam so emom ye se wono mo te atua a omo madwuma na adwuma no so omo ba no omo ma no mpo no wo mu nim da ho besan resume ye enam so emampanifo eheda ne adwumafo kasa ya mom ye se oki wo ma sesa ma adwen se bempanifo se kwase na sesa na adwene eno nti wo ma sesa ma adwene ombekọ adwuma eno na nam so emapani oni amansan edi nkita ho ede ma National Identification Authority ma mi do rabadu echampon wo de atojo tiese no kre sane won won akasa awamaje atumu no won ma akasa hunu se nyame ya adom a bosumi bewu pepepe ya won mu tia won ka bosumi edi anim pepepe no won musika bia aka mu bia no won nsabeka. Today, when you go to all our offices nationwide, we are fully operational. We are working, ready to serve Ghanaians who want to acquire any of our services. So our offices are fully working or operational now. Eni eti ye Dora Badu Echampon wono eye opani a wone amansan edinkita ho edema National Identification Authority. Na yankwai na sanyada ena Ghana fo ebo sujwetire de gu mpanyimfo so se na se woto data krem na ni nyina akọ ene woto 50 cities a ndru baby ade akrampo nchi na ni nyina akọ nam sayo so ama Yewura Sam George enso de betu dwa say de jawa ne de aso wonti sabre wakwa akoye nkitahudie bofotene anasa masoafo wo mem no wo behwe no woni tekosfo no edi nkomo na anamoto pa bia obetu di afa ho ne wo makasa ama sane ma wo ya Ghana fo akwa akodane ahokyere ede abeto won so no watimi ayi ampani apani nuane ampaye kasei aba beto dwa se data bia obeto bia no ene esa 1 cedi anase 2 cedis ene bia woto no a na kane no e bia wunya bese 40 megabytes ene ye the 10% increment ene dia ka ho anya usika no nemom data bia obeto bia no se woto 200 ya ubenya bese 20 ena ede aka wese ni nyina no enhye mapaye a wokyere se eba beboa ama Ghana for data yusu yasesi ana ekono na eto etimi etwa na no ena Yewura Sam George ede kokobo ede ama telecommunication companies ahodo se ye Airtel na se bia Telesa MTN fo ni nuanom no se wa wonim na san hye wese no wanfa ni dwuma na bia won semba ba beto won manim no obehwe sese ne asotwe sitie bia no obetimi ede aba won na yense na ho na ede ama afoforo sebe ya sane ma wese no ebi entimi nkoso benti we de asemda afoforo wa Ghana fo yate de ne ewo ye data nsensem ho yetwa ensem no so di otufo efa economic policy ho ewo omampani atena ye eyora set tekpe wode atu dwa se omampani John Dramani Mahama
wɔhyɛ sɛ deɛ ɔmɛsi kasɛm totoɛ ɛkɔ bosome nsia wɔma babɛtena ɔmɛmu ɔmampani na koma tɔ ne yɛmu paa wɔse nneɛma ahodoɔ bi te sɛ debt restructuring ɛho program yɛ a wɔmo yɛ afei nso IMF program a ɛwɔ ɔmɛmu a wɔmo hwɛ adi ho dwuma sɛ deɛ bɛ ɔmɛni si kasɛm totoɛ bɛtumi akɔnkan no ɔfa ɛtɔ so nan koraa wɔmɛtumi akɔmplete bibia kama komodie bi ɛwɔ hɔ wɔmo akɔ akɔdi ɛde afiri hɔ enti wohwɛ bosome nsia yɛ aba afoforo a wɔmo aba ɛwɔ mu sɛ wɔmo wɔ experience bi dadadeɛ nanso nko wɔmo ba yɛ no wɔma ntoto nneɛma yi a ankasidi yɛ ahoɔden aba mu ɛne sɛdeɛ yɛtete nneɛma boɔ so fa ngovu ɛkɔ fam ɛne nneɛma ɛtete sa no wɔse nkanya ade a ebi ebesi wɔ Ghana ha enti wɔno deɛ ohun sɛ bosome nsia yi deɛ wɔn betumi aka sɛ wɔn ayɛ adeɛ. As a halfway mark within even the first year, I would say satisfactorily. There are measures that you have to use to say I'm cautiously, because very short term, I'm cautiously optimistic. Let me suggest 2 or 3. We came in as a new government, of course with some experience, to complete the 4th review of the IMF program. It will be going to the board this July. It was to the end of June. All indications, including the staff, that's your measure, the staff who came to the country, I think that we think that things have gone well and the various structural measures and things have been met, which means that you can be cautiously optimistic that the IMF board would pass your program and you would get some injection into the economy, which is the essence of an austerity program. Any equity CCAE economic policy advisor ewo office of the president Ora Seth Tekpe. Ye free setekpe ensemu na afa ya twa bosompo ne akọ abrochimemu ye kopiemu ewo Thailand yoman a eba no emo paa de a wo munimudua na wo munim ho adwuma ye paa ya woman bia no eta esua Thailand na won prime minister ya ho sesi ye frɛ no Python Shinawatra na Python Shinawatra empanifo kire se Thailand Constitutional Court akwa asetena na wonko enipa nkono ye kwa asetena so no emu mienu pe na to abadema ano enso a eka hono se maame no wo mfa na dwuma no nsensen ho kakra nsa ne bane a waye nyina ne se eye straight ne bane a waye nyina ne se wano akwa akodi nkomo bi na nkoma okodi ye no wone Cambodia fo mpanimfo bi na eye telephone call no ena wafra onipa no ne kasa no se wafra no uncle wafa ena wo wie ya no womo eye Thailand fo no asoja fo mpanimfo o wa rabeshi wo nyina wono a oye prime minister no ena wa rabeshi won saa eno na nam so ma military commander wa Thailand ho wa keka na adwen akere no kra ama Thailand fo mpanimfo ni biti ye abepie mu se nia onam ho a wo ye no na wono ankasa mu no onse wono mo Thailand fo no eye aise ahenie sane okọ enyiresi abrochima mu a England ho de no sane wo mo ye no saa no ande ne tie na wono beye se bosome kakra ntamu anie ene wo baaye o wom de ne besi ade so abreko a na wono ankasa ne papa ya friend se Sreta Tavesin wono womo woni nkonsa saa sanse wono kura mu me ne wo kasa sesi e womo kire se ne cabinet ya wo form ye no lawyer bia wono fa ne beka cabinet ne ho saa lawyer no na wakwajeeli aba ene wo fa ne beka ho nti no wonsu se wonsem fata se wodi prime minister eno nti wono eyi ne to akonwa e ma ne firi mu ama me ne wo kasa ne kura mpo no wagusu a wo serve a wogina court yi ne ho nsem ano e ma no kura ntwamu wasani kam wenso a wono nso ba ye Python Shinawatra wono nso ne Cambodia fo edi nkomo a Thailand fo ne Cambodia fo nka ena wone wo modi nkomo esama wo military commander wakaka na dwende atene wo no wo kire se asem yi ba ye wo gusa maame Shinawatra wasi wo we no eye strategic nkomo ena no woni ne die na we wo pen na ada ne adefedefe kwan de nsa fefa papa ne tiri ho na nka eja wode apene ye wo pe eno wam se dabi sabe aboa na no so ana na no wa won fa ne di ntware asuo eno nti wom ntwe ne dwumadie no ensensen ansa na animanim ye wone kwa asetena so so wom kwa asetena so na se ebubo no within 15 days pe ebubo no say kim maama no won ba gina dwumadie afi ne nsam
wɔn bɛgyina adwuma ɔno ankasa mu no wɔnyɛ mfinhyia aduasa ɛnwɔtwe pɛ 38 years wɔnyini yɛ akɔda mɔbɔ nsa koraa na wɔno ne the youngest female prime minister a female prime minister kuro tɔso mmienu ne mmom ɔno na the youngest a waba wɔ Thailand hɔ ɛna waba yɛ youthful exuberance wɔkɔdi nkɔmɔ akɔfra ne wɔfa ɛwɔ Cambodia akɔdidi Thailand military commander atam ama mpanifo ateɛ ama sese wɔatwe dwumadie di asensen sɛ wɔn mo yi ne firi hɔ sɛ ekimu pɛ na ɛkame akɔyɛ sɛ wɔno ɛna ɛbɛtɔ so mmiɛnsa wɔfiri sinawa atrabusua no mu a wɔn mo nyinaa wɔn antimi ansɛɛvo wɔn mo dwumadie anwie ama yapam wɔn ɛwɔ akonnwa so wei akɔyɛ nsɛm a ɛnenam ɛwɔ Thailand a wɔn mo nyinaa agya emu ne twa ɛna wɔn wɔka ma sinawa atra ne nsɛm ɛwɔ ɛhɔ no mo afei yɛhwɛ na yɛmfa messages kakra ɛntoa so na messages ne yɛ kan na hyɛ ne nso sɛ ɛyɛ Hajia special local foods wɔnom ɛkyerɛ kwan ɛwɔ hacho atomic kwan no so wɔbɛn transition paa yɛ akɔ hɔ ne kɔdidi saa sɛ yɛka sɛ lunch no ayɛ krado anɔpa no wɔtwe na bibia ayɛ hyehyehye ɛtwɛn wo kɔsi sɛ anwummerɛ no wɔtwe ɛbɛbɔ apɛ mu 8:30 ansa na wapɔn ɔda no so wɔfa binti gyina bɔ no sɛsie ne frɛ no na yɛfa delivery ne bi ɛmrɛ 0246 359921 0246 359921 afei 0535 484392 na wagye wo so aduane bi a wo pɛ bia sɛ continental anase local no ebuso ewowo na yefa we say ohene na no message bi wose oma ebusuafo ye nyina ya ha yaje oso ebia medofo na wose abonefo sem be kura na Nigeria efo wonum aye wose o my Ghana yemra no ene saa nipa kro na anasa saa nipa dom no ene wonum edie pa na wo kan say ko mensa pillar 2 wono so etrese happy republic day Emma Ghana for nyina ni titru ene Hajia Safia Mohammed was ye next NPP National Woman Organizer and Honorable Naomi Owusu next Greater Accra Regional NPP Woman Organizer komensa and ADWOA say eba yehwe na Rahim Rankin de ya wode aba no so me fa bi entoa so na anasa me fa ma na adwa wo bi a wode atoa so ewo ho na blessed was say Rahim Rankin de no was say ene eye omaimuni nyina ya ye nshira esanse National Prayers Day no ade a nanano Muslimifo Christofo enyina esom na wase Mr. Cathedral Crampo ewo ho nese na adan kwakufu ado no ya chese okọ support to yenten we eye ade a wo chese eye ade bia eba bebo ma Ghana so ya ye enhyirente no kentampo na Rahim so ADWOA say free buy ye yenhwe na yengu asem ni nyina abrimoyi enensem wa ede besom wo no na poso kakra ya ye boso ede ama wo safe no aso afidie no a ebi ne say National Day of Prayer and Thanksgiving hu dwumadie nyina amanebo ye de besom Ghana ni de hia ya Nigeria phobia kwakwo na paso amanewu ewo ma 7 akra ha no emu nsam so wote ewo kase so ye twa bosompo akwa amanone Thailand Prime Minister kodi nkomo amamanfo nate ya tinu dwumadie e de asensen we nu modawroma ene nsem bia na ka ho ene ye de besom wa secure sanitary pad obomodia eso yemu ema akase no eye so secure dobrekwa endpoint homeopathy clinic enso ebebo ni chidom ema bibia etimi akonkan na 21st clinic enso aleziam yemu kama ama bibia enso aye pampe yenmo ayede kasie yi ebre wo no eyeme obrempong na kwaku ampoma mene ADWOA ASARE ENAFE Ohene mame ekwia yeboa esia mabronya abrewati ayesore adwa iso de ne de aseda ema oni aka cho se koso am ofidie no ena SOMPA 106.5 FM na yemfa aseda so ema ada affiliate ni nyina SOMPA fo ni nyina na ye ka cha mo se mobro wasem dwumadie no toa so ntene mo nsi adwa na mo ntena ho entwen na ne de eba no abasem dodo na ena wo sabeka edi afrimo yakra mu nyina